Yɛwɔ Attention TV so na ɛnɛ nkratoɔ wei firi ɛyɛ amonɔne, US man mu. Yɛn nua bɛɛma Ogyam a wɔse wɔtee sɛ ɛyɛ Nana Brown wasakra nanso na wɔnhyɛ da nngye nni nti ɔno ankasa wuraa social media no mu kɔhwɛɛ nsɛm a ɔkɔ so na ɛyɛ no nwanwa kakra na wɔde adesedrɛ kɛseɛ paa ɛto Nana Brown anim sɛ Ɔno na ɔnim sɛ ebia atɛmdidie no a na Nana Brown ɛdidi wɔ social media asɔfoɔ yi yɛ wɔn ne adeɛ ne nneɛma bɔne a ɔyɛ wɔ social media no ɔnim sɛ ebia wasakra anaasɛ wanya adwensakyera bi a wakɔ dwa ato asɔfoɔ bi sɛ sɔfoɔ bi mmɔ mpaeɛ ma no anaasɛ yɛmmɔ no asu na wɔmfiri saa adwuma no mu na ɔnkɔ so nyɛ n'adwuma no. Na wɔda sɔre a saa na nhwehwɛmu kyerɛ ɔno ogyam ne sɛ Nana Brown ɔno nso ɛbɛyɛ ɛyɛ sɔfobaa anaasɛ diyifo ba. Wɔde ne kotodwe agu fam srɛ Nana Brown sɛ wɔsrɛ no bebree. Ayɛ a yɛnni Nyankopɔn ho agorɔ saa. Sɛ obi na ɛhyɛ twere ɛka kyerɛ ɔno Nana Brown sɛ ogyam na ɛka, obi na ɛka kyerɛ ɔno Nana Brown sɛ Nyamedwuma no sika wom, anaasɛ seesei a no wobɛfa Nyankopɔn adwuma no de bɛto w'ani ase na woyɛ ɛno na wobɛnya sika wom a, wɔsrɛ no paa. Wɔsrɛ no wɔnnyae saa nipa korɔ a wɔreka saa kyerɛ no, wɔdaadaa no, na mmom sɛnea ɔredi Nyankopɔn ho agorɔ anaasɛ ɔpɛ sɛ ɔbɛdi Nyankopɔn fam no, wɔpɛ sɛ ɔbisa Nana Brown sɛ, Asɔfoɔ no a ɛde ngosra guu Nana Brown so no, wɔsrɛ mo asɔfoɔ yi, nteteɛ bɛ na mode Nana Brown faa mu? Nana Brown, wo nso wɔsrɛ wo, ɔpɛ bisa wo sɛ, Tam a na wode di nkurɔfoɔ atɛm wɔ social media, na wowɔ course so a woyɛ anaa? Na wowɔ asɔfodie mu sukuu a wokɔɔ na? Wokɔ no mfie sɛn? Wokɔ no abosome sɛn? Da bɛn na wobɛyɛ oden a asɔfoɔ yi anya akokoduro bɛgyina asɔɔdɛm no sɛdeɛ asɔfoɔ no koraa de ngosra no bɛgu so no? Wɔn nso, wɔn ne Nyankopɔn koraa nso wɔ asɛm. Ɛwɔ sɛ wɔhwehwɛ wɔn yie, hwɛ sɛ woaqualify. Na ɛkame ayɛ sɛ agradaa kwan a ɔfaa so a wɔse wasakra nna mmiɛnsa pɛ no, saa na Nana Brown nso pɛ sɛ ɔfa mu ɛbɛyɛ Nyame adwuma na sɛbi ɔbɛgye nkurɔfoɔ sika adi. Ogyam sɛ Nana, wɔsrɛ wo, gyae na wei w'anim bɛgu ase. Ma yɛntie Ogyam mmra. Eh abusuafoɔ mekyerɛkyerɛ obi biara Ogyam controversial ni. Abrokyerefoɔ Ghanafoɔ momma yɛntie asɛm bi wɔ ha. Na asɛm no ɛsere na ɛnwanwa. Me nkɔte nkɔte a na wohu sɛ Aburokyirefoɔ Ghana Ghana deɛ adeɛ bɛkye biara no yɛte nsɛm foforɔ. Adeɛ bɛkye biara no yɛte anwanwasɛm. Anwanwasɛm di mmɔ da biara yɛte bi wɔ Ghana ha. Mmea me dua baa Nana Brown. Ɛɛ menkɔ media no so a Nana Brown ɛna ɛwɔ asɔre dan mu yi a yɛhyɛ no sɔfo yi. Nam sɛ ei Na Nana Brown deɛ, ɛɛ wɔkɔ asɔfodie sukuu daba yi. Yɛ na wɔkɔwura asɔredan mu a, asɔfofoɔ mpanimfoɔ ɛrehyɛ Nana Brown sɔfo yi. Na mehunu yɛ no, ɛyɛ me nwanwa. Na me so, ebia na wɔkɔbɔ asu. Me deɛ ade na medwene sɛ Nana Brown wɔkɔbɔ asu. N'atam didie ne ne nsɛm ne nneɛma a wɔreyɛ ne sɛdeɛ ɛɛ nsɛmu na wɔredie no ebia na wɔyɛ dɛ wɔregyae na wɔkɔwura asɔre dɛm na wakɔbɔ asu. Adwene a medwene yɛ no sɛ wakɔ sɔfodie sukuu ɛne yɛhyɛ no sɔfo. Na Nana Brown mebisa me nua baa no tam bɛyi na wokɔɔ sɔfodie sukuu? Mebisa wo Nana Brown tam bɛyi ɛna wokɔɔ sɔfodie sukuu? Saa tam a na ano sɔfo owusu bɛmpɛ koɔ wodi n'atɛm papa papa no yɛ wɔ nyinaa wankan Santiago tete kurom ɔsɛ Nana Brown ka ka wei ka wei ka wei nti saa mmerɛ na Nana Brown na wodi atɛm no nyinaa na wokɔ sɔfodie sukuu anaa? Saa tam a wote media no so a anɔpa awia bɛba life awia anadwo wobɛba life anɔpa wobɛba life saa tam no nyinaa wodi atam nyinaa na ana brown na wokɔ sɔfodie sukuu anaa eh ya nti wotumi wotumi agya media no seconds akɔ wura sɔre dan mu ama asɔfofoɔ de nsa gu soɔ yɛ a wodi nse Yɛ a yɛbɛhyɛ wo sɔfo maame. Ɛ wobɛyɛ wobɛyɛ sɔfo maame na Santiago nso ayɛ sɔfo papa. Deɛ sei na Nana Brown wopa kyerɛ sɛ woyɛ sɔfo maame. Etie mu ano sɛ woyɛ sɔfo maame. Eish! Me nua baa. Ɛne sɔfodie sukuu no yɛkɔ no tam bɛyi na yɛwie tam bɛyi. Na asɔfofoɔ no Nana Brown na wɔn no ɛde wo gyina hɔ na wɔn hyɛ wo sɔfo no. Wɔn no nteteɛ bɛn na wɔn de wo faa mu? Anaasɛ ɛdeɛn ne deɛn na wɔn ka kyerɛ wo a sesie sekansi yi ara na Anabla yɛrehyɛ wo sɔfo? Eh? Anaa na Anabla mebusa wo sɔfodie na sɔfodie yɛ a wodie yɛdi wodie yi yɛ a yɛrehyɛ wo sɔfo sesie yi mebusa wo wokɔtɔɔ yɛ anaa? Anaa wokɔtɔɔ yɛ na Anabla mesrɛ wo mesrɛ wo Mepa wo kyɛw, wofiri sɛ obi na ahyɛ wo kutupa aka akyerɛ wo sɛ sɔfodie no sika wɔ mu a, na ana brɛ wo gyae na wobɔbɔ ka. Wo nua ba wo nua bɛrima wɔ gyam na ɛka kyerɛ wo no. Na ana brɛ mpanimfoɔ se yɛmfitu prɛko pɛ mpɔ yɛ se ɛsɛ a mogya bɛba. Na ana brɛ wo sɛ obi hyɛ akyire na ɔka kyerɛ wo ne wo kunu Santiago sɛ monte asɔre na mobɛnya sika na Anabena gyae na animguaseɛ bɛka wo. Ha? Na Anabena o. Nti woyɛ sure paa wɔ awerɛhyerɛmu sɛ ɛyɛ Onyame na afrɛ wo yi. Ei, motumi de Onyame di agorɔ o. Wei na ɛbɛma ne ho so amasakra. Wei na ɛbɛma ne ho so amasakra. Wei na ɛbɛma ne ho so amasakra. Onyame na mowɔ no ntwɛtwɛdɛ sɛ yi. Ha? Nana Brown, waa ɛwɔ mu sɛ wobɛtumi asakra deɛ, Onyankopɔn bɛtumi asakra wo. Na saa saa sakra wei deɛ, ano ɔden, ɛmu ɔwerɛm. Ei, na sɛ Ghanafoɔ ne aburokyerefoɔ, Onyankopɔn wɔde adom ma wa, wɔnhwɛ. Wɔnhwɛ. Nti Nana Brown, watam didie na wodidie, ɛne deɛ na wokwan nyinaa, na Onyankopɔn nsa wɔ so. Huh? Wei deɛ maame agrada afra kada mu bi ɛna me nua baa Nana Brown wɔ Nana Brown wɔ bɛyɛ ɔho ah Nana Brown maame agrada kaa sɛ wasakra yɛ a wɔde ne bosom nyinaa gu wu a wɔkɔ wura asɔre dɛm wɔ no ɛno kora ayɛ wɛs ayɛ wɛs kalabule na ayɛ wɛs aza na ayɛ wɛs Nana Brown ɛno bi na wokɔyɛ Nana bra mepa wo kyɛw. Wofiri sɛ ɛyɛ sikasɛm nti na sɛbi sɛ yɛhyɛ wo sɔfo no wonim sɛ asɔre deɛ sika wɔ mu. Ghana hanom deɛ wofa baaboro na sɛ wose wobɛte asɔre deɛ a sɛbi sɛ ɛ wobɛyɛ adze a wobɛnya sika. Kurom ya kurom ya wɔn mu a sɛbi so asɔfofoɔ no wɔn nyɛ fake no wɔn na nyame wɔn som Nyankopɔn a wɔn brɛ afiri sɛ wɔn nyɛ sika mfiri mu. Ba wɔn mu yɛ adze no nyinaa wɔ sika. Nana Brown, hwan na tu wo fo sɛ hwan na tu wo fo sɛ sakra? Ana hwan na tu wo fo sɛ sɛ bi so ɛɛ gyae nneɛma huhuye nyinaa ne kɔwura asɔre dan ne nhyɛ wo sɔfo? Nana Brown mesrɛ wo. Asɔfofoɔ no wɔn de wɔn nsa gu so na wɔn hyɛ wo sɔfo no, wɔn bu sɛ wo suban. Ɛn? Obi bɛtumi akɔ sɔfodie sukuu saa ne yɛn hyɛ no sɔfo. Na anabla wo sɔfodie sukuu a wokɔ yɛ yi deɛ na anabla me deɛ menyi nni. Ogyam sɛ yɛ nua ba no a na gyae na ayɛ sɛ animguaseɛ paa deɛ ebi bɛka wo. Akua Ntwua, Accra.